Subscribe to Ghana Movies TV. Do ba do ba do ba ba. Ọba mi ṣíà ihu wa na mi yẹ mi ṣe mi. Jordan. Asɛm o yɛ ato Oh, adɛn? Asɛm o yɛ ato. Ɛdɛn asɛm? Obi haw ana? Wobɛgye di sɛ nipa no a ɔde ne sika maa me sɛ memfa nto hɔ ma. Recently yi ara nipa no afrɛ me sɛ. Recently? Ah, ohia ne sika. Coincidence yɛ nipa no afrɛ me sɛ ohia ne sika kyɛ sɛ. Mede menim sɛ sɛ menim sɛ mɔmi nko na afrɛ wo a ɔda wase nti na ɔde mmirika baa. Because ma ma send kɔ dadada. A mɔmi me ne na kasa me so wɔn frɛ kɔ na wɔn na wase. Asɛm a ɛyɛ ato me nipa korɔ no sɛ nnɛ yi a wɔhia ne sika. A wɔgyina me so kyɛ sɛ wrestling na nka wɔpɛ sɛ wɔ me nsa ndi. Sɛ mɔma a ɔka no saa deɛ ɔn sɛ me ne ɔka sɛ bosome ne so a ɛna mede sika no bɛma wo. Nti me sɛ kaa sika no ankyɛ na mede sɛnde maa mɔmi no. Nti me kɔm sɛ maa me sɛ wɔ mɔma a gɛn na meka n'asɛm kyerɛ wo no. Nti wo namba no kɔ ɔmo mfrɛ no ɔmo nna wo ase. Wonim, So the ade na mekɔ. deɛ ama aha me nyinaa ne sɛ Sesei no, wo deɛ ne ayi w'adwumayɛfoɔ no nkasa. Sɛ ɛyɛ dɛn a month no so wɔbɛtua wo ka. Menim. Nti no ka Na kyerɛ wɔn na ɛnɛ wɔmmɔ koraa. yɛn bosea no bi na memfa nnipa no sika Ma mma no ma ɛnɛ because wei deɛ koraa. ɛbɛtumi ayɛ police Mayɛ case. surprise koraa mpo na mese nka mete ha sɛ woka wobaeɛ na mede ato w'anim. Wobɛgye di sɛ moatuntum aba hanom abɛkoto fam mennim soɔ so meho daeɛ deɛ a mennim Ama. apa makyɛw sɛ deɛ asie bia memfa nkyɛ no. Ama deɛ he? Ama ne gɛn na mekasa na ɔno tete mɔ me no. Tuntum yi a yɛne Tuntum na ɔte ɔte yɛ yi. Ɔbɛpa makyɛw na ayɛ deɛ asie bia na ɔno a ɛna wokɔ wokɔ haw bi mu a sensei kɔ a tu no fo sɛ deɛ ɔyɛ no nyɛ fɛ. Ɛma meda tu n'anim sɛ deɛ wayɛ ama me no mekɔ kurom aba na ɔno no aka me na nka ɛba abɛda wo ase. Kɔ wode sika bi ama me ama meda ma m'abusuafoɔ a ne saa sika no anka abusuafoɔ nka wɔn ho ɛrekyerɛ wɔn ansa. Nti wo na woyɛ nipa bi a waboa me. Nti nka mete a mete metwɛn sɛ nka wobɛpie na me ne aba wɔ hɔ abɛda wo ase. Ne sɛ ɔso da to a mesɛ sɛ ne sɛ ne sɛ. Sisi yɛyɛ ne dɛn Jordan? Sisi a yɛyɛ ne dɛn no sɛ yɛ adwuma mu wɔ Ɔno cement. deɛ me ne no akasa paa sɛ bɛrima deɛ ɛyɛ abotire na ɔbɛnya nti menim sɛ ɛno no ho ne hu na wanya a. Ɛnɛ yi na mɛsɛ ne sika no akɔ. Na yɛ adwuma mu hɔ no cement bɛyɛ 6 ayera. Ama sisi a ɛsɛ bosome no kora mpo so a sika no kora mpo no ayɛ style biebie koraa yɛntua yɛ ka. Ei! Oh yeah! Boys no nneɛma a wɔayɛ no ɛmu hɔ cement wɔn de bɛgu hɔ nom cement wɔn atwe cement 6 afiri mu ama te sɛ manager no bɔ bu sɛ bosome so wɔntua yɛ ka. Nti sɛ wonni another option bia Menni because option sɛ biara. deɛ situation na Menni me option wɔ mu right now ne sisi a metumi afɛnti anything can happen to me any Kama moment. mefrɛ ama koraa ma na nka wɔn na wase ma because Oh ɛyɛ wo saa. deɛ ɛyɛ ɛyɛ. Woyɛ okay. Ɛɛ wo deɛ. Because wo deɛ mehwɛ sɛ mene bi a. Di ho dwuma mesɛ Medi wofrɛfrɛ ho wo dwuma. nnamfofoɔ no why Because mesrɛ menim wo. sɛ Kumasi a menim obiara wɔ ha na wo ne nipa a sɛ bi wɔn mani aka Kumasi. Sisi a mayɛ hahaha because nyɛ easy o. Na nipa yi ara Obi wɔhyɛ sɛ da gye na. menim Isi a ade wode no da sika- hɔ dadaada Wonka. wo mmɛgyeeɛ ɛda hɔ mebisa wo a osi nyɛ sesei mentwɛn some Na months ma ne hu later. sɛ boy na ɔhan down wɔ top no wɔn ma ne hu sɛ me te fie a me han down wɔ soro a na me na ma gye sika no anaa ɛbɛha adwene. Wo deɛ merekɔ wan na wo deɛ sɛ ɛyɛ di w'akyi a wahan dan wɔ top no Oh, sɛ nka ɛna ɛkasa. wo bɛrima basia wo baa basia de sika ama wo. Oh, ɛnyɛ problem Nti baby me a. obi obi dan ne ka obi sika wɔ me hɔ na ɔbɛgye a menka wei nkyerɛ na ɛyɛ nyansa sɛm a ɛbɛtɔ ne tirim. What kind of life is this? Oh, abeg. Wo deɛ di wo ho dwuma ma me Nti wo ama so bi ɔbɛda wase na wagye atum because me ne na kasa wɔ ho a ɔnna wase ma me. Wo deɛ mate. Na awia wa ne biribiara. Daabi o ɛnɛ deɛ lalu. Na nipa no gyina sika sisi yɛ koraa dɛn na me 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 koraa mpo mɛyɛ. Ma me nsa ka ne sika no koraa sɛ me ne problem. Ma me mforo top koraa na me na ma han down wɔ soro ha no. Subscribe to Ghana Movies TV. Mepakyɛ mefrɛ wo a, m'ani abere paa. Mo maame ne di agorɔ bi a m'ani ngye ho. Ɛne sɛn? Mo maame ne wo te fie a, me ne wo nni bɔne, me ne wo nte bɔne. Menoa aduane a mema wo bi, wo nso wonoa aduane a woma me bi. Me ne fie a, wotumi ma Spendi sika ma no de tɔ aduane di, meba a mede w'adeɛ ama wo. Ɛbaa no sɛn ɛna asɛ mo maa pɛ sɛ ɔyɛ ma wantwiwantwi ba yɛn ntam? Eh, ama asɛm no asɛm no ankasa no ne sɛ papa yi ne me nhu Caretaker asɛm no. meka ba. Okay, okay. Me nua yi a me ne no te fie a mede me sika 4000 ama no sɛ obi na ɛde sika no aba abɛgya me. Nanso me nua Spendilove ne nnamfo dodoɔ nti ɛna mese mesrɛ wo. Wo pɛ na menim sɛ wobɛtumi akora sika no ama me until sɛ nipa no bɛfrɛ me sɛ ebia ama mehia me sika ɛna me ne wo kaa no aso yi wobɛgye atoɔ mede sika no ama wo ɛduru ɛbɛduru one week na akyerɛ me sɛ oh ama wohyɛɛ me sɛ one week wobɛba abɛgye wobɛba abɛgye na meka kyerɛ wo sɛ nipa no kora watu kwan na mekɔ wama me sɛ ebia 2 months time ɔbɛba. Dɛn na meka kyerɛɛ wo no? Memfa no sɛ n'ade kye o, sɛ n'anwummerɛ mu ɛna nipa no frɛ me sɛ waba unexpectedly nti ohia ne sika. Wo so na mede sika no maa wo. Menim sɛ wo hɔ ɛwɔ deɛ yɛ safe. Caretaker ɔmfa me sika ma me a. Adane boakye bi din. Adane boakye bi din. Adane nsɛm tententen. Akyerɛ ma me nso menkyerɛ me deɛ mu nkyerɛ. Ɛne sɛ wode sika yi ma me sɛ memfa nto me kora mpo no sɛ wobɛka no kora hwɛ Nyame anim aka Nyame so no kora wode ma me kora na mempɛ sɛ mɛgye. Caretaker mekaeɛ. Me se Ma mekasa mafa nhyɛ mu. Okay. Wode period waka deɛ no ano metoa so. Wahu. Nti woyɛɛ na mesi nipa nua ne nipa nyɛ hwee mɛgye. Ɛna megyeeɛ. Nti woka kyerɛ me sɛ ɛnkyɛ wobɛgye sika no. Nti date a wohyɛɛ me no, date no, adeɛ ba bɛkyɛn ma saa date no aso na mebisa wo sɛ me nua, sika no menkɔyi ma wo anaasɛ ade kye ne prɛko a na mede wo sika ama wo na wo se o. Nipa no koraa ɛyɛ ne sika no, wɔse gye sɛ 2 months time koraa mpo na ansa na Mesi wagye. watu kwan. Watu kwan nti ebia gye sɛ 2 months akyi ɛna wagye. Me nso so meyɛ nipa. Mewu me me mekita good heart bi ama. Me no mehu sɛ me nua ho kyerɛ na na ɛyɛ dɛ ɛyɛ me ya. Ɛna me nua bi kaa sɛ ɔpɛ bosea de ayɛ adeɛ serious na yɛ urgent. Nti me woka kyerɛ me sɛ 2 months ne koraa na ɛmaa me faa sika no de yɛ dɛ ɛmaa nipa no. Ɔno nso kɔ ɔka kyerɛ me sɛ ending na ɔde sika no ayɛ dɛ ama me nti meyɛ m'adwene sɛ nduru ending no na mede akɔ akɔto baabi a ɛda. Nti gye sɛ one month koraa saa bɛba abɛtɔ so ansa na wo waba abɛgye wo sika wo nti me menim sɛ ɛbɛyɛ unexpected sei. Ama Caretaker. wo sɛ nipa no hia sika no. Ohia no dendenden ama egye egu mi kyɛ mu no nipa no koraa pɛ so ɔkyerɛ me sa sɛ mimi okohyini ɔde ne sika abɛgye ɛbɛ abɛgya me na mɛdi na dabi o. Caretaker, asɛm wɔ yɛ a mo mɛka ɛnyɛ logic firi sɛ sɛ obi de ne sika ama me na mede abrɛ wo a Ɛnyi ho nhia sɛ ɔde ma. Ɔda city bɛn paa na wowɔ sɛ wode sika no ma loan ade na mede mamfa nkɔ ma loan an an angye interest anka ho na ka nipa no baeɛ ɔbɛgye sika mekɔ mede Nti no de ato m'anim. Hyɛ. Loan bɛn. Mɔma mɔma na nti susua paa sɛ bi di sika ama wo sɛ fa to hɔ na mmere pam no waba abɛgye n'adeɛ na ɔyɛ rehan sɛ asegu sɛ na malata wo nko ne wiase bɛbɔ papa ma wo nti no wode sika hia ma bi a ohia mmoa no wode sika no ma no wowɔ sika bi da bank yɛ in case of emergency wobɛkɔ akɔyi abɛhyɛ mu anaa? Nti sɛ it's officially. Oh, then officially there you shouldn't open the official. You shouldn't open the official. Just say ohia sika no. It's not automatic. It's just mistakenly. So Nti sɛ ohia sika no ɔbɛyɛ ne dɛ. ɔma me time. Dabi! Month wei ending na mede ama no. Mama, yɛn nso sɔ saa nneɛma no so wɔ fie ha. Ne nsa nea nneɛma tum da so Mo tie. Mary. Wo ne ne te fie a mote asomdue mempɛ sɛ bɛnya sika ho na ɔne ne mo ntam bɛtete. Ɛne Kwan bi a bɛfa so anya ne sika ma no bia na ne kyerɛ ma ne nsa nka sika. Yɛn ntam no koraa de asate tete ba. No, no, no to that stand. Hyɛ sɛ mo maa so wɔnka nokorɛ ɛnka nipa korɔ de me sika no ama no a mo ma nyɛ nokwaredifoɔ. Baabi a sika no deɛ wɔ deɛ nka ho wonka nhyɛ dɛ. me me ne baabi a sika no wɔ o ɛyɛ Na deɛ kɔ hɔ kɔ na deɛ kɔ hɔ kɔ deɛ. Ɛwɔ fie ahɛ me mehyɛ dɛ o mesɛte trap ɛna watɔ mu sɛ ɔyɛ mo Mary. Adom ahyɛ wo ma. Aha. Awurade ne wɔte. Ɔba atampa. Wɔhyerɛ ɔma mu, Ɔno na wɔhyerɛ ne yɛmu yɛn fom yɛ Jesus. ɔho ne yɛmu yɛ Mary wɔ akoma pa kronkron, n'adwe mu Nyame ko ni, bɔ n'adwe mu mpaeɛ, fine ma yɛn ade fine. bɔnyɛfoɔ yi, seesei ne dɔnhwere a yɛwɔ Mepie yi. gate ya ɛna mehu sɛ deɛ Mr Top. Ah, Mr. Top. Mr. Top. Nte soro hɔ. Me na mete soro hɔ no. Ah. Ɔgya ne mu ɔyɛ kɔ ne fie ne kura sɛ ɔmaame afrɛ ne pɛ 36 million ɛna wo na ayam yɛ good Samaritan wo na da biara wopɛ din pa wo na wopɛ nipa anim favour. Ama, ama. Ɔbɔ wo di ma me kasa. Caretaker, ma me kasa. Mefrɛ wo sɛ bɛsiesie asɛm sɛ woama ma alande a wɔho ma me kasa. Hey. Ɛna wo ɔbɔ wo din ei ɛsɛ wo mmarane akɛseɛ kyerɛ n'abusuafoɔ sɛ o ɛne maame mede bɛto me nua baabi a menya no ofie ha anim ɔno deɛ sɛdeɛ tie bi ɔbɛpɛ sika no bi ama me ɛna mo maame te na mesi hyɛ ase na mebaayɛ sika no mea me dea mea me sika ɛnyɛ obiara dea ɛna metam maa wo ɛna wo so ayɛmuyɛ. Na wotɔn maa me na woyɛ. Megye me sika. Eh, ama ama eh, hɔ de hɔ na afa deɛ mi mi ntwa wa no because. Na kyɛ sɛ wa wa set trap. Oh, wɔn set trap nfɔ so mmaa ne mbɛyɛ beef. Me aberanteɛ he ba ho sɛ nka ɔbɛpɛ bosea na manya bi ama no nti sɛ ɛyɛ nɔkorɛ paa deɛ a ɛne ama wo akɔ aberanteɛ no nkɔ gye wo sika. How? How how? Me sika no wa aberanteɛ no wangye mfiri me nsam nti saa deɛ mo mmaa ndio. Mepakyɛw o, nti sisi ano wo problem ne nyinaa ne sɛ sika no nka mea na me use yɛ koraa deɛ anka nhyɛ da but mede ayɛ adɔyɛ no a mepɛ nhyira afiri Nyankopɔn a me mempɛ Sika no nyɛ wo dea no wonya nhyira wɔ Na adɛ wanka nkyɛm sɛ sika no ɛde maame yɛnkɔ Oh, ama nya Nya abotire na me Megye me sika. ɛyɛ asɛm na meka me ma no nyɛ den da hwɛ me Mama. me nyimi yo ma no nyɛ den o ɛyɛ asɛm na meka Aberanteɛ no, wo ne ne nkasa na ɔmfa sika no mmra ne fa bɛto baabi Sisi ɛda. Wode mprempren. mesrɛ wo the thing is ɔno nso kora mpo issue bebrebe fie nsɛnsɛm ɛne fie pressure because waa wonim sɛ bono kora na wowɔ yi wonya firi hɔnom baa Kumase pɛ obiara nim sɛ woayɛ yi obiara expect sika wɔ hɔ nti na ɔsɛ ɔmaame dan time aso Abusua bɛn na wɔn wo ne ne fie Wɔn a tɔn moma bɛn na wɔn ne a ne moma bɔ. asɔnta so yɛ ahohyehyɛ too much. Megye me sika mprempren Woyɛ ahohyehyɛ too much. Nti so Kɛtɛ wɔn nti ka so wɔn megye ba me yɛ. sika. Nya abotrɛ ama nya abotrɛ. Mma wei mbɛtete wo ne. Mede kɔfa adwene. Wo a wonim sɛ meyɛ Megye panyin me woyɛ sika. panyin a meka asɛm sɛ Aha. yɛn dwa dwatoa me sister yi ma me na Aha. wongyae ma ne nka Aha. na mantene nso ne yɛmfa ne sika Aha. asɛ wo na woka gu ma Menka hwɛ agu mu menka bi ama deɛ menka nso ɔyɛ ahohyehyɛ too much. Aberanteɛ ba yi, wode ho hyehyɛ no dodo. Me. Fie ha mbɛ nipa bebrebe abɛte a wo nko ara ne sɛ deɛ ɔwɔ nyansa sɛ. Na menu aduane ma ne di mo de mo nni abadaeɛ no modwen mo nko ara mo ho. Monhwɛ. You should Bɛsɛ. oh sister Ɛno me Mary, de kɔfa nyɛ me ne no sika me ma ne ne. me ne me ne Mo ɛyi Mary ɛyi kɔgye na me ɛka. sika ma me. Mary, mo Mary, osɛ no Mary. Mo Mary kɔgye me sika ma me. Abadaeɛ. Kɔgye me sika ma me. Sese ɛyɛ nde sɛn. Megye. Ɔgye ne sika. Mepa kyɛw pa na kyɛw ma me. Sese Na ɔnyɛ dɛ. megye bi na me ni bi ɛna ɛgye sɛ wohwehwɛ me o. Ah, wobɛ wobɛka mmara wɔ megye bi Ama. megye ne me ni bi. Ya Wɔn ya na na nyɛ ya report ne ma police ne police. Ana bɛ ai ɛno ano kɔ- ɛ, maame sɛde Wo kɛntɛ kaa ka wo no. te wo kaa mu kɔ bono ana kaa yi wahwe wate wo kɔ atwie.